Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu wasem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bontin suni batowa, de free vie ni ba. Bontin suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Aya so nipa woni pa won. Aya so nipa Odasanii nyaye. Dano no pa wonene ba no nya wo beyo. Dano ba shele wo fo na wo nya wo beyo. Yanko bre bo pa wani awudia me. Oni pa won akwa twa mo secret se wuriye. Wo jampa ni tirimudo. Ono ba grasre fe fa bom na ne wo da wa che wa dia gina. Aya so nipa Odasanii nyayo. Mami. Aba. Nade. Ti so fe na be di. Na ndwe be na be di. What do you know why we're in? Ajabi. You know why we're in away. Ajabi. Me say you know why we're in away fan. I'm not going to go anywhere near me. Papa for me doing ready. Woman dear. What me do jamano? Don't say bia, the no fear bia, you feel na mawu. Aden. No man. Sure. Oh papa, what do my dear? Me say for influences no mama obi. What did for duane ya? Wow, ba. Apa mo so duane so. What's that be dia kan? Oh mama, I know one for me doing next day we dey say about this. Well, some plan no ana ya wo yesa yesu ofuma unko ye ko ofumu su ko pa aduan ba no what side ne nyina di e say kom na me nsan fa nko ofumu ko pa aduan me di dia na ya tuyi ani ami dru fie fe na me ba odi amu ne ya yo odi adaru ma o me odi amu empanyin si se bi obru se bi okronto se okohwe mfidie na se okoto se abre bi ahye ne ho akomfo a na okwan na atwatia anokre me no wo nkomo bi a ehia pa yo ene ya na wa be fie na ana me ba dabi me se wa ba bia obetra wi atadwe bi empanyin se pia nti wedi me tie o ma me mfamo odi amu no ya do me pacho wa hwe se wa wo kuro de mu yi ye bedi deba se wa say one powerful ampa rakatu oh mara no na wo hwe na uhu de o me wota baba wa na woko anya hu masemu ye hunamu wa hu se anya nyin se asem nam no kai wa hu se wa sebi toma ese oba e de monasne no se wa de ndi o de amonenan wa hu hu na so sabe abwa kwakuo ni se ni ko mu da ho e no me de aso ne sisi enti no sabe asem be ma wache a wo ye no akoma ndie ni a enti konya so ni pa na akasa se ya ba sama aka oni ba bi aka kwa ho he be di de wate kroma mu ni pa o wa ha no hu ni pa bi ate bo nkoso wo mu ni pa bi a ya na sam kana me de menwe no empanyin si so konfo ba nsi kromo a otimbi wonim se de se wa ho siesie ni kwan fa so a wo kire okro die mu okofa musu a ebi kam no miye nyina se be ka ni ne se no mo te ho na ma se no ni si nkwan wo okro die mu hwe me nto ama ne wa se wa ho siesie okro die mu nye se de ma no gusu ameka dia na kumi kura ne se ababa wa fefe fetobom kama tuntum se yu anya bone kwan so na me kanfo na ho fe de bodo na oba kama wo hwe se de osi fa sha atade a na atade so ne pa
Oh, dear Juman and Tini Obende. You are so pen or no. Listen, no, and what they were saying about. So the Juman and Namadia. Ye man uncle for monsieur, and my being Kaye who could do. Winning. Penny said the Jawania de Aswell. O dear money. Yajo. Me pass me boy mania say. One so called Bedi Damani. Say, Neba say wa. And Penny baby say, say 2 some brosua, a hunero, and Cassessa and 9 some brosua, Sabia hunero. A hunero, ya the 2 years, no near 9. Anna Tadianus ya sha, a sea and nasi kama, and tis an animasua, a fin necron. One channel banner quite fast with Sissy, oh, could you? Me, apart from Bedi Devi. Nasabi wo piano, so I wanted to pay the 10 banner and 124. You only know a sepano. Ebia, and any name as when I walk watching addresses. Menko. Won't go. Debbie. Why? Menko. Winning. Yantah and so won't qua. Me young Kunyasuni. Me remember Monsieur and my young. So won't qua. Would you? Me uncle Sam come. Hey, a friend, Akasa. Why? My name is. Na sabe baby aka ko na dia e ho tropa enti se wo jo so nkwa o be ko minima na mo metu afa yo matia yo ni e ye besia e chebo yo o si no e che e ya ko ma no se ma hu se na ni wo fo I feel no machine. Mira. Some gram in wire. Why are they? Namonia has saying, me poor Macofuma, but this year, my uncle Harry, me did an idea was in me. Namonia. Me show you Miss Olga, your name, baby. Oh, change me just say. Me just say. No, just saying. What bread? Let me know your name. What money, Betty? Walk away. Who can't quite actually? Would have been someone that be a dead can't quash it. Look up a mutafre. Brasso, dear Witchery. Why Simon claiming saying, nah, will be under the water. Guys, sit on Canada by me. You watch. Hey, I'm one who and crying. Let do it. Then I wear the sign. Millionaire. I don't know me and I want to wear the sign. That's how no, don't come to me. But I say, maybe the Sian would did. Huh? Yeah, more. Come see what we cry. Wouldn't say maybe. Back for already a draw a hook. So when you want to catch it, make one back for my media country. Make what I make, but why is someone saying, Collector, one more pebble? Well, I mean, someone will be a close. Now we are dying. Oh, it didn't be pretty way in a jet. Whoa! Come. Someone can share. What do I do so? Sasa, what have you was in your job with? Sasa, I don't say. Adai, what sounds that? What pebble so? Why someone crying now? Be a pebble. You're money, Betty. One for them and one more town. Adai, you're the money chini, a dead chini. Adai, what's your me why not trouble? I don't have a way. Let me come here. Come here. I am him. But I won't pebble. You only money. What's in it? Adai, make one of my wally. Well, I can't come while a pro ye. You're no crime in one, seven saying. Why, but dear. Penny. Yes, yeah, me do. Now where dear? No, I'm Madame. Me. Baby. Yeah. Where dear? Miss Market to it. I dare send you one. Me, Penny will crowd you. To me, the mamma had dear pa. Raji, you know. I don't know how. What's in some phone, but I see what you come out, we put up and Kusi in the area.
ama wo se kusie ni wo ye oni ma se kusie eti woni nyansa se obechi ai ha Ete me se mudi nkomo we nyina ye batete ye di nkomo ya kyekere ya no mum pebere na nkora maba na no hu nwi se ai sokoro wa ya se opanyin nsafi ma asifam ana se hwemani nso se bi ohwe agro badwom hintima ne chacha tu a panyin so de nanim onyam dwa asem na wie ye ne sei asem na wie nyina ne se ye wo ba sewa na ho siesie mu nye ne kwasem ne se sewa eye toma ese se oba e de mu yasene no sewa ne de dane nan ye de no to nchen a sewa ho siesie mu ntade hye Shata dia na so na sene sa abasa. Ese kura mu ne futu hini wa ho. Oh, na se be kura dua mu panyi. Mo wo ye panyi dia. Wo fie pro. Me. Kai wo ba wo ya. Aya ne nsi no mu nyina kai no. Na tu ne fu. Oh, na se be ne kasa. Mo wo ye nipa so awo nanka. Oni nya akwa bro no ma. Wo ba nya akwa ne nsa nka ne na nka wo da sa bo nanka. Ya wo da kokko mo. Wo no so me ne kasa o. Mo wansesan tu ono sofo. Se bi obi apɛ no ye na brabo. Enti me bana hu sana sene wo ho no so de beto ne na ye wasem bɛyi na se woni tuase se wa de na tomato ne nan na edare na ye wo nan ne ntade so na sene ade na kunya sofo mo gye me ho me na asa ha ade na mo gye me ho me he wo bo wani akira me e ma ba mama masomra ha mo hene na me horo ne sa na ma hemfu ne bi no mo kwaya de o won kwaya de ade mo nyina ha ya wona ya wo ya woti aye kuche be di konkwansa enti asema me de ba ye asamude se na obo me tutu ohu no mo ene ma honya ha wura kwaya kesi anim enkokɔ hwede ewo ka kyerɛ mo sɛ omu nua nkokɔ ewo fie ne fie de omomra me nkotu mu anefo ai enti ekura be ye ni wa na wabusa na anya yesusu de a na nkunya sofo mo ha na ma sɛ ekura yi aja me chawo ya mi dio wo chia na akotokoto hey na wo si wo aja mpasha okura na ase no ha no asare ba no yo wo si obi mami o aja wa he andi akire aja me ko na me no wo si na ko ya betesi wo ba enzo so amoso ate uno mo sero sa aja nya mi o ya wo no mo sero hey amaba ada me o ne wona teni ti o na teni mo fe me na teni mo fa na sa mo da me fo anya ma do me wo ana mo na wo no sa na mbe na nti sa me na dwa be ne ma be ja sa chi ne ya ko ta da me fo ma fa mo ye aja na wan ti anto ma fa mo ye ana me dia Baba, do you about one serve me? Ma remember. Onanti mana na mo. Said me ku sa na mo ko. Sai. Immobo ku sitro. Some me be kind dear. Can you cast a mecha? Sans a felly, as if him. As me too many are 1 minute to win him. You know, be a mecatcher. I will win me, I do. Quite what demon namuson. Me young quite see one more. Now, when we were for quanta, we don't quite musa, no you munamaway. Somebody could see also swa, or one way we munamaway, when you did can you. Me say, me Adrian no, e bia me pick a class me kwaba no. Wo ba na nkwan ni sinanim, no wo no munam. Adan ya wo se komode me. E komode wo se aduane na me nu an. Ye bia ne nyina yadi. Me kana ni buofu. Ama na wie ya. Me din kwa susu me dwa aduane. Anoa, wo nu ya kogina ho num. Wo pede wo se me yina mo awe. Me keka kekekekekiri, wo hwe nkwan ni nyina agu fam. Adu. Ama aduane a ma wo nyina ma nya nkwan fa ni. Nana edu so nyina se ya aduane sam de minim se bi ha no na wire ye aduane a wofufu amu nyina modi na wo wi mu enam enkwan mu nam ade we nyina ati kura so no wonam so so a hwia
Would be bia obedidi. Obe fie so a na oprese bu se de woni din. E di enim gu asesem ni. Oh. Ah odi a twa so asa ka ho. What if want to? Debi. Krom wa de se eboni din. Edu. Se edu mi nyande. Se aduane na siwe. Menim kwan. E na me di edi. Eso. Ko me do fo. Eno tabu a. Ka che ne se so o ma wonam. Bibia o ma obi. E fo kwen. Ana no mishira wo. Ana me okesi white. Sibibiri. Ena mo abose. Mati. Berme. Enya hwe papa biasa. Ammo enya hwe papa biasa. De bia kuroma ye beka seme na menye. Bibisa ba meiska. Oseme ni bi. Chese bibia na mebisa na. Ose bi ni wo. Ena me no wo bai akaw ne kontomle ni die. Awale me bai. Mitena sedwene ho a. Saye me hyebro. Saye me nkra bia nso. Tchwa. Bibia mebisa ni bia. Oseme ni bi. Na wonni bi no hwan bona me nkoji mfiri. Me kwa kapa na oni me ye. Ekura mu na obi ate yenka. Sa ni ma me na menye. Kwan amu de me nam sunu no. Maka kira wo say. Aware na wote ase no. Emwawa na watwe ho kakra. Ena nne ma no so aba no. Yenyeje wo mo so o. Na wo nsa hye wo na me kunu na me kunu. Hwe na mrem. Aware aba nei. Debi nyeja wo. Ise o ye mini bi. Enima. Wo be kom kura na obi da ba bi o de twempana wo. Enima, kwa na me ka kire wo no. Wo be kom na wo bi. E da ba bi o de twempana. Ti ma woni na o. Tashua. Na je sasema wo ken. Na je se me kunu wo sa wo ba foforo bi. A wo ne na twempana ka me. Oh, minua. Men kasa na emu banya asafo ebu ne be enka na sem. Ni metimi aka che minua no. Ejaba enaba enem. Una wunua pani so ne me. Se wo hu se oba ha yi me nko ana mte ha. Niema bi se ntire o. Nana mare. Maka to so ba enkura so fo. Mentra so. Nana ba. Nya mentra he. Akonya na wote so kra u jitu bi se na ye media me ana me de ma. Amamre kwa so nyenye ne sa. Kan sai. Frewa wie ya enye bone. Ne ma bi koso a se manka obie ne ho obeka. Ha de ma de. De me kan kosia ne se. Be ma de uko afumu ba. Oba no abedware. No atena se. Oye ye aduane wie a odo de abrew. Na be ma oto bo ase adidi ama ho ato. Ne se aduane sisu ase bi. Ye ya ye nya wie no. Na so atwe kwantere akogina ho. Na wo no nkwan na wo wi mu nam. Wana beka sase bi. Unim. De meken. Mini hwe. Mini bi. Eye wa wo yere. Kwadu a obebo no. Amwakwa dia asema amwakwa beka no. Na anya no kre. Anya no kre. Se wa we nkwan mu nam. Na na se nkwan si jaso. Ekom de me. Ena nkwan ehuru poto. Na me koka bi hwa. Na bode ma ye ne de. Etuko ye nkwan no hwegu ye bo mu nyina no ene ye. Mi yama ne ba ko so ma me nua ma ne no. Ena na kikikikiki nkwan no hwegu e sasa. Ehwegu sa da ne nkwan ne de di kan. Eye ade ya ye so tae. Oye nkwan ne ka se no de si okra so okwa aba no abewu bi atoma. Obeba no anom nkwan ne nyina. Na be ma de sabi muka se okopede wo. Ena nye no nkwan susu. Ade o se ma he de bi. Afi de me se tete kran se sabi. Sa ewura nkofufi ehwa kakra. Na nya no kra se baba me kom yonko bi ho. Na se wo hwe aka wo. Na se me yi ba ko bi dia. Na we ye hwa. Ahwe na no ara no. Ede na di. Me ba no na me yonko ajima. Na wo hwe kokwa se ba na me yi ba ko dia. Se ka so wo hwa. Osembo. Na se kom de na me pie ba bi na se duane ho. Ante ma me ni. Wo de se. Eni kwan so ewura nkofufi ehwa. Na wo de mate. Me o how
how ne say how ne say mama asase mpasase tam na me no unum se nkura idoso na me no me nyeso adwuma asase a wobɛdɔ nko ana how de a woni how sɛ de man na bɛdɔ nko a didi so a how bi ani ho metwa bi ama wado wagya ehwa no sa anya sase bi bedruma bi no so nipa tew ne kura sɛ wo ba wo bi epigya na duane bi asi na mate papa asimesi me hwehwew adan wa fe de aduru mi ni me kunu akra konto so sese akohwibra na wo bo na fe de aduru mi ni me kunu akra konto so won me pesa won ni me kunu be gyina ho bio sha na ni akra konto anya gyina ho bio ma wale akokra obi anim ma me nwale na somdue mu ekosi se obewuo me sraw fo no me se ne ho nom no sade wo nom nkofo gigi wo musika die ema wo mani abre wo suesuesuo no eni mi kuru nyina ho bio edi asam na aka na ngongona sei mama ne wo kuru nyina ho bio wo kuru ya panyi wo kuru yi mu meto ni du machia ni du makasa ne ho du awo se me di buo ma no eyetiawa nkasa me kunu de be makasa no adenti na be kasa me kunu asan so panyi wo kuru ma hu na se me kasa no sa panyi no nko ade me pese wo be kasa no me penti na me two ma me tena ho asomdwam ekosi se obewu Mesrau Daddy unya ne saje wo pesa wo kanu no aha unya ne sa na wachi eh fo sem fro kono akra ada wachi awo na so wachi awo ada na bibia wo giboso eh na nchere so fa ka ho me fa ka ho bua unya ye be chempe wo ba be fu be jimi kunu obi chia me so awo sa be jimi no be chempe me pesa ade wo ya kwakotokwa na ka ne ho asempo ne mitim sa me ne be ko chiri sa sewa ewo wutirim papa wafa ho adwene sa one ne betwempra enti na wo pese wo tutale no ne wo tirim enim tirim e wo tirim na ade wura metirim sa wo de dua makoma m yo me de ena maka kire ono se wa se wa so afofra ja makokora ne mame na me ame ne ntena ho na akwa konto na hu ne sa wo ka sa ne ho ade ana ne ho nya din sei ne ho nya din ko wa eti ne ho nya din wonya bere ko se be ye wotu ati se wonya aware mawie enne me be se me ye ne ho adrum be se metitu nnam de twetwa no na no momra se wa ko hini wo begu mawale o dai wo ye woniama ye ofia wo kuru si abonta wo so be ka so ba foforo wo se wa megu ani ma se wo krom asai eni me kuru kasa ma panim gwase ho sa me utemeka ani gwase kwa do no kwa bo hu ota atia me nim gwase wo me no ota atia me ya na me bi na ya keka me ana mpene matwitwi ho eti no me de ba akra konto enya akra konto me se me ma wo fa ma akra konto so da Yene bayiru. Eni agire pa. Asam na bawie. Me hu sa woni afra kunto gina wa se wa. Asam be si wo krom asem. Ai. Asam be si wo krom asa. Wa se se me ma na nche ni wo wie. Afa di akokra na wo be kunu me bo a. Wo be kunu asa me bo a kunu. Me ma na ya lek to abi. Ai. Ana jiji me groni. Na pe se se wa ke. Be se ko she. O be je di se wa. Se wa be ya. Na se wa be ne wo kuro. Wo ye o de wa tie wo na aso. Me na aso. Wo ni akra ko to. Eh te se. Wo se wo de no ho e hye sha akra ko to. Ni je tina ho. Ye ma she ni di komo. E na me se na se wa dai. Se be bia wo de adron. Ye nkodi ni juma wa. Juma me di se wa no. Wo di ani so ma ne hu se ye mienu. Maka che ne se efi na di kwe o ma me hu se wa to akwa kontokra che an wa ma na hu se ye mienu a obefa wo so yankodi ni ma no hu se ye mienu obefa wo unwie ye fa bi so hwe me ni na kasa ma bono kokko wunim se wa hu wunim no ne hu hale che akula wunim no hu e che akula yanko na me nkokeka bi nkyira ma no hu se ye mienu abine me si jai obeje fi ensem o wudie ni so ma me fa bi nko ka ho okode na etie ni tie anka nje se ba bi fo mu me fa nkodi o ma me fa me de nko so ye nko na nkodi ntwa so ye de bi ntwa so ye ni nko ko ye ntwa de be so abna na me se me na masem a na me se ye ntwa so ye me ni asem e na me awa
say dey. Woni ya kunto jina ho no. Oso dey woni wa kon. Na ka se betwa so. Na me dey abana ba. Adia. Ade na woji ya kunto free ensem. O ka ya kunto ametiase. Me metebe o, metekata. Ya abo bi so so ne wa kunto. Eje wa hwe mobo. Me hwe mobo sa na makwa. Abena asembe. Eje ye bibi. Me nuani. Na ni kunu ni akora kunto. Sa wa so no ni jeja meamea. Wo hye na no oto na ni bua. Wo hye na obeka cho se wo mpesa ade so ni jeja wa. Na pesa onya ni kaseti. Kan nyina. Enam se eje wa mla ni emeke kan bi nkyere no. Ni en kyere ne se ne so ababa awa no. Ya hye bi da. Ne kura ne se. Ne kura se ja ya ade ma ye. Enye se be ko he. Enko ba bia ne ba buo. Ye ba wo. Ye mie no a wo se wo. Ma do ni nyansa kasa abena. Kasa. Opanini. Asem ni nyina na abena aka. O ka ne se. Me yonko ni abena. Me kunu ni akura ko. Wo ba se we ya wadi suben ya watiti bi. Wo sori a no ni me kunu gina ho. E na me ka se wa se me peso ni me kunu ba gina ho bio. Me hia se wa na me ka kire no no. E na me ko hia abena. Na abena se na de na wo kasa kasa. E na se wa wadi na foforo aba akura ko. E na abena se e ne yonko. Ne yonko so ana so se ye pese e be hu se woni ni jeje ho. E no ati ne e bai. Wo pa so de ne sa akoko amanfo fie. Wo ka na kire no ate. Ne po ne de. Aha, yeah. Adia sama. Mami aba. Nana no ya so. Abra. Oh me. Aje wa de. Wo ba fonti se. Aya. Wo ba gatata me. Wo ba fonti se. Ta cho ni nyina ne se. Wo ba se we. Woni mimi ku akra kunto. Woni ni jejira ho. E na me ne abana. Ya krabo. Ti e be ka che ne se ye pesa. Aje wa. Mami. Wo so wa che wasi. Ah. Wo so wo so ni ku jejira ho. Pa try. Wo so na kwada de. Obi. Abene. Anto kwa mukuru se mukufa. Bibi ya no me ku. Ya swati. Ye nye hu na no ka ka biche. Wo, debi na wo. Ade no be. Fatsa da. Ye wa mi enko no. Wo da ne bi ne maso. Bibi e fry. Wo. Ye wa enko bibi e so. Abena ye enko ye. Ayi se bodiem. Na Nigeria. Wo ye dia wa yini. Wo papa bo ya. Wo ba. Ana ma mi. Wo ba wo je wa. Papa dia mi enko no wo bot down. Abo wa muna. Je je abegina fa ye ma nfa. Wo ku fe. Ya wa le. Abena wo ma bo fo. Adwin boninti ne ko bayongo so me say enua e wa brabo emu. Adwin boninti ne ko bayongo so me say enua e wa satizo. Nipanjo Odasanii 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 Nipanjo yo True Odasanii Nipanjo nyakra True Odasanii Nipanjo yo True Odasanii Nipanjo nyakra